Ezekiel tidunsia na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ Onipa ba ma Jerusalem nhunu n'akyiwade no na ka sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Jerusalem nie wase ne wawo asase ne Kanaanfo asase so wagya yɛ Amorini na wo na yɛ Hetini na wawo mu die da wo no wantwa wo funuma na wamfa nsuo anware wo ama wo ho amfi enkyere nso wamfa nsra wo na wamfa ntɔma ankyekere wo obiara yam anhyehye no ama wo anya wo yenu mu biara amfa hu wo mɔbɔ na wɔto wo twene esire ani to wo kra ho pi da wo no ɛna mebesane wo ho na mehunu wo sɛ wabɔ wo adapa wo mogya mu na meka me kyerɛ wo mogya no mu sɛ nyankwa na meka me kyerɛ wo mogya no mu sɛ nyankwa meyɔ wo dodoɔ pe nhuna no sɛ wura mu mfifɛyɛ na wo dɔre yɛ kɛseɛ na wahoɔfɛ boro so umpoku abobɔe na wo mifiri nanso na wo nam adagya ne paterekwa na mebesane wo ho na mehunu wo na hwɛ ɛyɛ wo brɛ ɔdɔ brɛ na mede me ntaban me trɛ wo so na mekata wadagya so na meka wo ntam na me ne wo yɛ apam Awurade Nyankopɔn asɛm nie na wo yɛ me die na mede nsuo dwaree wo na mehohoro wo ho mogya no na mesra wo ho na mede atade a wadi mu adwini hyɛ wo na mede sukrama nwoma mpaboa hyɛ wo na mede nwurapa kyekyere wo na mede sida kata wo ho na mede ahyehyɛdeɛ hyehyɛ wo na mede nkapo hyehyɛ wo nsa na mede ntweaban gu wo kɔn mu na mede adwini hyɛ wo hwene mu na mede asomuadeɛ hyehyɛ wo na mede abotire fɛfɛ bɔ wo na wɔde sika ne dwetɛ hyehyɛ wo ho na wo ntadeɛ yɛ nwurapa ne sida ne nkyeremu asikyiri ne ɛwɔ ne wo na wudiye na wo ho yɛ fɛ paara na wudi yie koduru ahenni mu na wo ho ofenti wudin hyehye kɔ amanaman mu efiri sɛ m'anim onwa mede hyɛ wo no ma ne wi fɛyɛ Awurade Nyankopɔn asɛm nie nanso wode wo ho to wo ho ofɛ so na wo bɔ adwaman gu wo din so na wo hwie wadwama mo gu biara a wɔretwa mu so ɛyɛ ne die na wo fa wo ntadeɛ no bi di yɛ nsasa wa wo sonson mmea ho fae na wo bɔ so adwaman nneɛma a ɛte sɛ bi ma ada ɛrenyɛ saa so na wo fa wo nwene fɛfɛ no me sika ne me dwetɛ a me maa wo no bi na wo de yɛ ɔmmarima ahoni fae na wo de bɔ adwaman na wo de wo nkyiri mu ntadeɛ kata wɔn ho na wo de mengo ne maduhwam sisi wɔn anim na maduane a me maa wo asikyiri ne ngo ne ɛwo a mede me yɛ ne ɛwo no wo de sisi wɔn anim sɛ enyi hwehwehwam deɛ ɛyɛ ɔyɛ nie Awurade Nyankopɔn asɛm nie na wo fa wo mabani ne wo mama a wo maame no de wɔn bɔ afɔdeɛ ma wɔn se woni wadwama mo yɛ adeketewa sɛ wo kunkum me ma na wo yi wɔn maae ma wo fa wo gya mu ma wɔn no na wakyiwadeɛ ne wadwaman ne yɛ nyinaa mu na wo kae wo mabaabrɛ na no a na wo nam adagya ne kwakyere kwabɔ wo ho adapa wo mogya mu no na wo ne bɔne nyinaa akyiri no wo a due Awurade Nyankopɔn asɛm nie woto dampan fae na woyɛ ɔpampa fae mɔntene nyinaa soɔ akwan nyinaa tia na woto wo pampa na wogu w'ahoɔfɛ no ho fi na wobae w'anan mu ma obiara a wosene na wo ma wadwama amɔdɔɔ so na wo ne Misraim mmaa a wɔte wo ho a wɔn honam soso no bɔ adwaman na wo ma wadwama amɔdɔɔ so de huru me bo na hwɛ wo so na metenee me nsa na metee w'aduane a mehyɛeɛ soɔ na meyi wo maa sɛ watamfo Filistifoɔ mama wɔn ani wu wɔ wo hwebɔ ho no pɛ no enso wo ne Asiria mabɔ adwaman efiri sɛ na wo mee na wo ne wɔn bɔ adwaman nanso wo ame enso wo ma wadwama amɔdɔ so koduru Kanaan asase a ɛne Kaldea na yenso ame wo sɛdeɛ wakoma asi ahodwofa Awurade Nyankopɔn asɛm nie sɛ woyɛ ɔyɛnum a ɛyɛ ɔbɛ adwamanfo a ɔso ne tire no ne yɔe no nyinaa woto wo dampan akwan nyinaa tiae na woyɛ ɔpampa mɔntene nyinaa soɔ no woanyɛ sɛ odwamanfo mpo ɛne sɛ wopo w'apɛdeɛ
Eyira wo sey awade ofa ananafo si ni kunu anemu nyamanfo nyina wo ma won akyede na wo de wa akyede akyeche wadofo nyina na wo ma won adamude se won firi ma nyina mra won nkyɛn adwamanmo na wo de ɛson wo kra ne ma aka no adwamanmo mu se obi nhyɛda mepɛ wo ne wo mo adwaman na wo ma apɛdie na wo de obi ma wapɛdie enti na ɛson wo ɛno nti odwamanfoɔ tie Awurade asɛm sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie esan sɛ wo hwie wo ho fin guye na wayi wadagya so odwamanmo mu ama wadɔfoɔ ne wɔkyiwade abosomhuru nyinaa ne wo ma a wode wɔn ma wɔn no mogya nti hwɛ merehyiahyia wadɔfoɔ a wafa wɔn ho nyinaa ne wɔn a wadɔ wɔn nyinaa mabɔ wɔn a watane wɔn no nyinaa so afiri afa nyinaa maboaboa wɔn ano atia wɔn na meyi wadagya adi akyerɛ wɔn na wɔhunu wadagya nyinaa na mede ma awaresɛfoɔ ne mogyakanyifoɔ atemudie bebu waten na mayɛ wo bufuhyia ne ninkuntwi mogya na mede wahyɛ wɔn nsa na wɔdwire wo dampan na wɔbure wo mpampa na wɔworɔ wo ho ntadeɛ na wɔafa wo nwenneɛ fɛfɛ no na wɔgya wadagya ne kwaterekwa mu na wɔama wɔabobɔ wo sudwa na wɔsi wo aboɔ na wɔde wɔn krantɛ atwitwa wo mu na wɔde wogya ahye wadan na wɔde watemmuo mu adeɛ ayɛ wo ma bebree ni so na mama wagya adwamanmo na akyɛdeɛ nso worenkyɛ bio na mema mebufuhyia no adwo wo ho na meni nkontwen afiri wo so na mɛyɛ kom a mebo renhuru bio esan sɛ wonkae wo mabaabrɛ mu nna no na wode yɛnum nyinaa ha me nti na me nso hwɛ mede wabra bobua watifi Awurade Nyankopɔn asɛm nie na maama wɔkyiwade nyinaa so musuo hwɛ obiara a wobobu mani bebu wo bebi sɛdeɛ ɛnateɛ na ne bateɛ wo ne wo na wɔpo ne kunu no ne ne ma no ba na wo ne wo nuabaa no ma wɔpo wɔn kunu nom ne wɔn ma no nuabaa mo na yɛ Hetini na moagya yɛ Amorini na wo nuabaa panin ne Samaria ɔno ne ne mama a wɔte wo benkum so no na wo nuabaa kuma a wɔte wo nifa so ne Sodom ne ne mama enso wamfa wɔn akwan so na woyɛɛ wɔn akyiwadeɛ no nko na emom ɛyɛ kakra bi pɛ na wosɛe sene wɔn wakwan nyinaa so sɛ mete ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm nie ampa wo nuabaa Sodom ne ne mama anyɔ sɛdeɛ wo ne wo mama ayohi hwɛ yei ne wo nuabaa Sodom amumuyɔ no ahantan didimiyɛ ne yiedie dwodwo mu na wɔno ne ne mama atenaeɛ na muburoni ne ohiani nsa deɛ wanso mu na wɔyɛ ahantan yɔ akyiwadeɛ wɔ m'anim na miyi wɔn hɔ sɛdeɛ me ara mepɛ na Samaria anya wo bɔne no fa na wo ma wakyiwadeɛ dɔɔso sene wɔn na wode wakyiwadeɛ a woyɔe no nyinaa gu wo nuabaa no mbem wo nso so ahohoro a wobu maa wo nuabaa no no wo bɔne a wama no ayɛ akyiwadeɛ asene wɔn no nti ɔtene sene wo na wo nso ma w'animu na soa w'ahohoro sɛ wobu wo nuabaa no mbem na mede wɔn nomum Sodom ne ne mama nomum ne Samaria ne ne mama nomum ne wo nomum fa mu nomum a ɛwɔ wɔn mu no bɛsan aba deɛ ɛbɛyɔ na wasoa w'ahohoro ade a wayɔ nyinaa ho de akyekyere wɔn re na wo nuabaa no Sodom ne ne mama bɛsan aba wɔn kane dibie mu na Samaria ne ne mama bɛsan aba wɔn kane dibie mu na wɔn nso ne wo mama bɛsan ne aba mo kane dibie mu na wo nuabaa Sodom anyɛ wɔn mu asenka wahantan na no mu ansa na ɔreyi wo bɔne adie sɛ ɛbrɛ Syria mama ne wɔn a wotwa ne ho hyia nyinaa Filistifoɔ mama a woyi wo ahino so paa wo afa nyinaa no wɔbusudeɛ ne wakyiwadeɛ no wo ara na wosom Awurade asɛm nie na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie mɛyɛ wo sɛdeɛ woyɔɔeɛ no a wobu ntankan nimtia sɛ woribu apam soɔ no na me deɛ mɛkae m'apam a me ne wo pam no wo mabaabrɛ mu no na mɛma daa apam atim hɔ ama wo na sɛ mede wo nuabaa no ma wo sene wo mpani ka wo nuabaa no ma wɔyɛ w'akyiri ma no ho de wɔn meyɛ wo mama a ɛnyina w'apam no so a ɛno na wobɛkae w'akwan na w'anim agu ase na mɛma me ne wo apam no agyina na wohu sɛ me ne Awurade deɛ ɛbɛyɛ na wakayeɛ na w'ani awuo
na wani wo nti wanmue wano bio sɛ makata deɛ woyɔe no nyinaa so mama wo. Awurade Nyankopɔn asɛm nie.